channel 514 yes and so Facebook and YouTube and then nkomo there over at I say bebre na ebeba wa kwan mu nti bomodin say o hwe wo channel no so digital channel no so a what's the channel no na say bia o hwe wo Facebook and YouTube so a bomodin a say oni ebetena yan sheda nche nti enjo time bebre what I say nti bomodin a say oni ebetena okay masan so anyway dey hwe bi ma me ne oba be twetwe nkomo. In fact, ni mu hwam ni mu de ankasa ne yeba bebo ofi ase na mo munim ne de munim sa asamba ko a me peka pa ye eba ne se kejuma enra at 3 p.m. na ye agroecology jumade bi e wo fi ase na ye discuss about ekwan faso a ye kejuma me hye ekwan papa ye faso a ye kejuma e wo fi ase nti mo hwe program de munim se agriculture ne de edamakoma so kejuma specifically adamakoma so nti no abra no bia na me pese ye di nkomo efa bibisa ho se ne be ya because se kwani ye na adwe so ko strike what say ekwafa ko strike da e bin see da ye bon pa se me bin see but se edon me ma so mo ko strike come there be di me no wie no nti no ehun hia se ye be di ho nkomo ye di nema begu akwan ma beboa maku adwuma akoso ye timemufo oman no oma ene mpanyifo edi yeso nyina na wo so obia na afam die se na be yaku adwuma no enkofom na minim so se future leaders no ye nkola na ewo schools mu fiti basic fiti crash ekwa kopem professor emeritus no mo maka no nyina no nti no ye sha se fi ase ho na ebetimi dia akọ